Fitani asesa ne din ɛna yɛfrɛ no sɛ mekaneke. Saa na Prophet Kumi Kyaakyaa masesa me YouTube no baabi a mehwɛ biara ma change afiri hɔ ɛna maba too much GH. Hwɛ na Prophet Kumi Kyaakyaa me nso mehwɛ. Mema mo akwaaba soronko de ba Tuma GH so, mo nuabaa mo somfoɔ Nana Ama Owusu a ɛnie na ɛberɛ aso sɛ Trending Issues mede ɛbɛso mo wɔ afidie yi so. Abusuafoɔ yɛnkɔ nsɛm no mu prɛko pɛ. NDC foɔ akyerɛ sɛ wɔn ani berɛ no ɛnyɛ agorodi bi na wɔn ɛdi. Wɔn akyerɛ paa sɛ wɔn ani abere no wɔn bɛkɔ so ara apere deɛ wɔn ɛrehwehwɛ anim sɛ ɛbɛba ɛde ama wɔn anaasɛ deɛ ɛyɛ rightfully owned by them until sɛ ɛbɛba mu saa no wɔn nnyae ɛmma asɛm bia ɛnka. Na mobɛhwɛ a ɛyɛ ɛfiri nnawɔtwe a atwam bɛsi nnawɔtwe wei mu no mpaninfoɔ ahodoɔ ɛna wɔn apɛ mu abɛka kyerɛ ɛyɛ Yɛn manpanin dada former President John Dramani Mahama sɛ ɛbɛyɛ a wɔn concede no accept defeat na wɔnhyɛ aseɛ na kyerɛ sɛ wɔnyɛ ahoboaboa a ɛmfa mma 2024. Ebi koraa tu no fo sɛ ɛbɛyɛ a ne nsɛm a ɛha no no ɛfa elections no ho no anaa EC declaration a ɔde bɛto dwa no Wɔmmɔ mmɔden ara na wɔmmoaboa ne documents ano na wɔmpɛ alɔyafoɔ na kyerɛ sɛ wɔn nkɔpue mu wɔ court na wɔmfa ne nsɛm no nkɔto ɛyɛ court anim na kyerɛ sɛ wɔn nka ma no ne nua mu no wɔabu ɛso de agu so na wotumi hu sɛ still naa no ne gyina deɛ ogyina naa na ogyina deɛ wɔn ɛka ne sɛ ɛsan na so wɔn bɛgye ɛyɛ aba no atum ama kyerɛ sɛ ayɛ yie na kyerɛ sɛ adwobrɛw aba deɛ a na ɛno no agye EC ayɛ Ɛɛ wayɛ private audit anaasɛ waba abɔnten abɛyɛ audit foforɔ a ɔno no ɛbɛkyerɛ deɛ ɛrekɔɔyɛ wɔ abatoɔ no mu deɛ nam so wɔn gyina so ɛde ɛbɛyɛ declaration no a kyerɛ sɛ efavour NPP no na kyerɛ sɛ wɔn pɛ sɛ independent audit no ɛmmra so at all cost na sɛ ɛbɛba so na kyerɛ sɛ EC no nyɛ n'adwene sɛ ɔno nso bɛyɛ atie wɔn wɔ asopa mu no wɔn akyerɛ no paa sɛ wɔn deɛ Wɔn nyaeɛ na abusuafoɔ with protest a wɔn ayɛ, demonstrations ahodeɔ a wɔn ayɛ wɔ ɔman mu afanaa afanaa a wotumi hu sɛ aniberɛ deɛ ebi wɔ hɔ paa. Mobɛkae a nansa yi ara na kyerɛ sɛ wɔn kɔgyinaa EC anim a wɔn ɛyɛ dede ara ma kyerɛ sɛ apolisifoɔ paa nsuo de gu wɔn so stone wɔn gyina mu na kyerɛ sɛ yɛtoto atuo aboba de akɔ wiem stone wɔn gyina mu kyerɛ sɛ wɔn nyɛ wɔn adwene koraa sɛ Wɔregyae no nti, anibere a ɛwɔ wɔn mu nti no, wɔyɛ deɛ wɔbɛtumi ayɛ biara sɛ ɛbɛba mu saa ɛde mom. Na ɛfiri EC hɔ no no, wɔannyae. Tarkwa, wɔayɛ bi wɔ hɔ. Anflawo, wɔayɛ bi wɔ hɔ. Tamale, ebi akɔ so wɔ hɔ. Ama sɛsi adeɛ deɛ, deɛ aba ɛda nso koraa mpo no, ɛyɛ Volta region so no, ɛyɛ mmaa a wɔwɔ Keta, wɔn anante ɛyɛ wɔn pint pɔ a ɛwɔ Keta ɛso ne nua no for the same process a kyɛ sɛ Wɔn nyinaa nso protesting against EC ne aban a ɔte so sɛ um, aba no wɔawie mu de atia NDC no nti wɔn nso wɔn pɛ atenatene ate sɛ wɔn pɛ independent audit ansa na wɔn atumi ate wɔn ase. Na wɔn deɛ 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 ama no ada nso ne sɛ ɛɛ protest a wɔn protest no wɔn kura ɛyɛ honhom nneɛma nneɛma a yɛde yɛ honhom adwuma sɛ praeɛ sɛ ɛyɛ schnapp nsa ɛne kyɛ sɛ ɛɛ wo nim me ka wohwɛ mfoni a ɛkɔ yi a wotumi sɛ ɛnyɛ nsɛm ketewa koraa ɛna ɛkɔ so ɛwɔ hɔ na wɔn deɛ deɛ mmaa no bi ɛde wɔn ɛto ɛretwi kwan tempɔn no so twi wɔn de wɔn to ɛretwi fam nea Ghana ha sɛ so yɛka sɛ obi ɛde ne to ɛretwi fam deɛ a na aduabɔ ɛna aba mu na kyɛ sɛ abufuo ɛne anibrɛ ɛna aba mu nti mmaa no to a wɔn de ɛretwi fam no ne nua no EC ɛna wɔn aburu dua ɛde agu ne ti so sɛ sɛ wɔasesa aba no anaasɛ wɔanyɛ ɛyɛ independent audit no amma aba no ammɛda hɔ pefee ama wɔnhu sɛ wɔn candidate ɛyɛ John Dramani Mahama na ɛyɛ president elect deɛ a, ɛneɛ gyae EC aduabɔ no. Oh, Ayibefoɔ wɔabɔ dua, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛneɛ na kyerɛ sɛ niberɛ aba. Na ne nua mu no ɛyɛ amanfoɔ, Ghanafoɔ, wɔn ani ɛbɔ so, wɔn se ah, dabi o, na ne mma yi wɔn ɛyɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔn ɛretwi wɔn ato ase ɛwɔ fam nua no, ɛkyerɛ adeɛ baako pɛ. Sɛ wobɔ dua a, at least kura bɔ nimdeɛ kyerɛ sɛ dua pa a ɛnni nnyinasoɔ mpo no, ɛyɛ adwuma. Ne nti sɛ EC yi, ɔno ayɛ n'adwumadie de ɛyɛ ne declaration abɛto dwa, ɛyɛ mistakes a ɔno nso ahu sɛ wayɛ wɔ aba no mu, waba abɔnten abɛkɔrɛte. Deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ biara no, watumi ayɛ. Deɛ aka no a monte mo ase no, amanfoɔ atu mo fo atu mo fo sɛ momfa mfa court na court no mmara no yɛmfa nka mma mo. Monyɛ mo adwene sɛ moyɛ. Ɛno nso a, wɔagya ato hɔ. Na afei deɛ, deɛ mo ɛsɛ sɛ monyɛ no, EC no de abɔ wei ɛyɛ dɛ yɛ adwuma na EC no ɔno ɛɛ Madam Jane Mensah no ɔno nko ara ɛna EC no ɛyɛ ne deɛ anaa anaasɛ ɔno ankasa n'adwumadie ɛna ɔde di bɔne anaa dabi akɔyɛ aban ɛdeɛ no nti wobɔ dua wɔ aban adwuma so a ɛyɛ dɛn ɛyɛ yie na kyɛ sɛ ɛntumi ɛnyɛ yie. Ebien nso, ebi nso ka sɛ mmaa no deɛ wɔyɛ no ne kwan mu ano no, ɛsɛ sɛ EC no hu no sɛ, sɛ wɔanyɛ deɛ ɛsɛ fata sɛ wɔbɛyɛ a, ɛnneɛ Ghana ha na wɔbɛtu adwaneɛ afi ɔman yi mu. Wɔntumi ntena ha because ɔman wei mu nso deɛ, aniberɛ ba a, obiara bɛkyerɛ sɛ n'ani abere. Ɛɛ nnipadɔm no wɔato aba no, adeɛ no ɛyɛ wɔn ya. Ɛyɛ NDC foɔ no, adeɛ no ɛyɛ wɔn ya kyerɛ sɛ wɔhu no sɛ biribi ankɔ yie. Na EC no nso nyɛ n'adwene sɛ wɔbɛtie wɔn sufrɛ na wɔabue nsɛm mu de akyerɛ na kyerɛ sɛ independent audit na wɔn ɛpɛ ahu no wɔbɛyɛ na de ato badwa no mu nyɛ wɔn ntease no, ɔno nso nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ ama wɔn. Na ɛno no, ɛkwan bɛn so na wɔn bɛ sɛ wɔmfa ɔ ɛyɛ wɔn mfa so na wɔn ɛnte ɛyɛ ɔno EC no ase no nti aduabɔ no ano wɔn bɛbɔ no so ma yɛne wo ka asɛm bɔkɔɔ na wontie deɛ a ɛne ɛboro nnua a ɛsɛ asɛ sɛ ɛyɛ adwuma ɛwɔ abrabɔ mu a w'ankasa wobɛdane aba abɛyɛ wo corrections na kyerɛ sɛ ɛnte asɛ ebi mo ɛwɔ ɛno no nanso ne nea mu no yɛnhwɛ bibi o. Sesie yi ɛyɛ NDC foɔ protest no koraa na wɔn ɛɛkɔ, Tamale wɔn ɛɛkɔ, Tarkwa wɔn ɛɛkɔ, Aflao wɔn kɔ, Abraha EC office wɔn de akɔfa hɔ, Abrɔkyirema mu koraa mpo ɛɛ Washington DC ɛnɛ da yi koraa mede bɛto mo sɛ ɛhɔ nom nso wɔn yɛ bi ama sesie adeɛ aketaa so wɔn de wɔn agye mu a kyerɛ sɛ eduabɔ na ɛde afam, ebi nso ɛnam ɛyɛ protest yi mu ɛne demonstration ɛde basabasayɛ ɛne kyerɛ sɛ wɔn ɛde mmara no ɛhyɛ wɔn nsam ɛwɔ kwan bi so, bɛnti ne nua no ɛnkosi he? Deɛn paa na ɛkyerɛ sɛ wei akyi no deɛn paa na ɛbɛfiri mu aba? Nti sɛ EC no sɛ mmara ma no kwan sɛ wɔnyɛ declaration na wɔayɛ adwuma awie no na ɔno nso ahu no sɛ adwuma no wayɛ awie nti ɛho nhia sɛ ɔbɛba abɔnten abɛyɛ biribi foforɔ na wɔn nso ayɛ wɔn adwene sɛ protest no kɔ ara na wɔbɛkɔ no na ɛno nti no awieɛ no nso wɔn yɛ frustrated a ɛhefa na ɛde ɔman yi ɛba kɔduru? Ɛnyɛ sɛ NDC foɔ so wɔn yɛ nipa ketewa bi a nipa kumaa bi a yɛbɛtumi aka sɛ yɛbu yɛn ani de agu wɔn so. Wɔn nso dɔɔso a kyerɛ sɛ aba no koraa mpo no according to EC ne ne numbers ne figures wɔde bɛto abɔnten no over 6 million people ɛna making up the NDC ate wɔn to aba ɛde ma NDC so wɔn nso wɔn nso wɔn ntena ase ɛnyɛ kom nyɛ kyɛ ha ɛmo wɔn aba no ɛnyɛ ɛba fon deɛ a ɛna ɛsɛ sɛ anamɔ bi yɛntu ɛmfa ho na kyerɛ sɛ ɛbɛsi wɔn kwan from the protest sɛ biribi a ɛbɛtumi ayɛ bi a ɛwɔ mmara kwan mu a ɛbɛma wɔn anya wɔn nte ase no, ɛsɛ sɛ yɛmfa nhyɛ kwan so na ɛyɛ protest ne kyerɛ sɛ demonstration ahodoɔ a ɛkɔ so no ɛmmra. Sɛ nyɛ saa, yɛtete hɔ ne yɛhwɛ ha ne yɛka sɛ yɛnya wɔn na wɔn yɛ deɛ wɔn pɛ a, ɛnkyɛ oyɛ ne ɛna ɛde bɛba ama wɔn man wei. Nti wei deɛ mpanimfoɔ maso mu a wɔn nso a wɔhwɛ yi wadwenkyerɛ ɛfa ho ɛne sɛn? Bɔ mmɔden a nafa so yɛn ɛwɔ yɛ comment section na ebiem nso bɔ mmɔden a follow yɛn on all the social media platform na ebiem nso no follow yɛn Instagram, Twitter ɛyɛ atuma gh, Facebook ɛyɛ Too Much GH. Nana Ama Owusu a ɛna bi subscribe sɛ wɔn subscribe a Nyame yɛ adom a yɛbɛdi ahyia bi makra mu.